Yosua ti num. Na Amorifoɔ ahene a wɔwɔ Yordan agya atɔeɛ fam no nyinaa ne Kanaan ahemfo a wɔwɔ po ano no nyinaa tee sɛ Awurade awe Yordan nsuo Israelfoɔ no anim akosi sɛ wotwaeɛ no, wɔn akoma tuiɛ a na ɔhome bi nni wɔn mu bio Israelfoɔ no anim. Saa berɛ no ara na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, Yɔ twerɛboɔ asekan, na sane twitwa Israelfoɔ no twetia a ɛtɔ so mmienu. Na Yosua yɔɔ twerɛboɔ asekan de twitwaa Israelfoɔ no twetia Aralot kokoɔ so. Na deɛ enti a Yosua twitwaa wɔn twetia ne sɛ, ɔman no a wɔfiri Misraim baeɛ no mu mmarima nyinaa, Akofofoɔ no nyinaa wuwuu kwan mu wɔ serɛ so. Wɔfiri Misraim firiiɛ no akyi. Nanso ɔman no a wɔfiri Misraim firiiɛ no akyiri wɔwoo wɔn kwan mu wɔ serɛ soɔ no nyinaa deɛ, na wɔntwitwaa wɔn twetia. Mfirinhyia 40 na Israelfoɔ no nantee ɛserɛ soɔ kɔsii sɛ akofofoɔ a wɔfiri Misraim baeɛ no nyinaa saa korakora, ɛfiri sɛ wɔantie Awurade nne maa Awurade kaa wɔn ntam sɛ wɔrenhunu asase a Awurade kaa wɔn agyanom ntam sɛ ɔde bɛma yɛn no, asase a ɛsen nufusuo ne ɛwoɔ no. Na wɔn mma na ɔmaa wɔsɔre sii wɔn ananmu. Wɔn na Yosua twitwaa wɔn twetia. Na wɔyɛ momonoto, ɛfiri sɛ wɔantwitwa wɔn twetia ɔkwan no mu. Na wowiee ɔman mu no nyinaa twetiatwa no, wɔtenaa wɔn tenabea hɔ nsraban no mu kosii sɛ wɔn ho saneeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, Ɛnnɛ, mamuni Misraim so pa afiri mo so. Ɛno nti wɔfrɛɛ hɔ Gilgal, aseɛ ne Omuni, de besi nnɛ yi ara. Na Israelfoɔ no kyeree nsraban Gilgal. Na wodii Twam no, bosome ne da a ɛtɔ so 14 no anwummerɛ, Yeriko mpaperɛ so. Na Twam no akyi, adeɛ kyeeɛ no, da no ara na wodii asase no so aduane, apiti ne nkyeweɛ. Na mana no to twae firi da a wodii asase no so aduane no. Adeɛ kyeeɛ na Israelfoɔ no annya mana bio, na wodii Kanaan asase no so nnɔbae afe no ara mu. Na Yosua wɔ Yeriko ho no, ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ, ɔbarima bi gyina ne ntentensoɔ kura nkrantɛ a watwe. Na Yosua kɔɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, Wowɔ yɛn afa anaa yɛn atamfo afa? Na ɔse, Daabi, na afei na maba sɛ Awurade dɔm so safohene. Na Yosua de n'anim butuu fam sɔree no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdeɛn na me wura reka akyerɛ n'akoa? Na Awurade dɔm so safohene no ka kyerɛɛ Yosua sɛ, Yi wo mpaboa firi wo nan, na deɛ wogyina hɔ yɛ kronkron. Na Yosua yɔɔ sa.